Nananom yam papa asofo yam maamenom begina Dasebre anamu anka se da pon ko no ankasa na ankasa se obaha na onene manfo ekasa so anopana na onyankra e wo sagefo se omra na onene nkofa adwen bi enti nam so ba ode koi na wawro ne mpaboa de ma me se memfa se akwanya iso na menemo enkasa yidi kai Dasebre se memma mu nyina afinhia po ebra papa sofo kasa no o kan sembi o si o ko kro bi so no na manjuma ho mo ko bo mpaye se ne be ya Akyem onkuma epese san woda no a omde kwa manjuma no wanka so omko bo mpaye se me yankwa manjuma ana papa so afosa na kan edana omde ya manjuma no ena na etia na emwa nyamesom enti okobo mpaye se onyame nsakra Akyem akoma na omomfehye da bia ombenya kwan akosom enti wo ha awuso ho gobo mpaye na yen kuma asesa se yen kwa madwuma de oboa enya dwuma enukwa na meka no enti send assembly ma kan no se wompa ebo pa ne yankwa madwuma de a ene enko emommo ne nyame ontie enti obi anya ready se nyama okan no Dasebre se afedie enye sika nko an ya de chikuro idu ba bia ya de ahoden eboa afi osimi fanto yenkoko akrachefo no se maye bia munyai ne yankasa monto aso yanya yesika kilo no eyan ya dia nyom dia kilo no a omoton koko na omotete no eye oman puntuo nti ena omotete sese omakwa ne se won agapade enti ye agi a omompese omde mayen ne yepese ya kire won se mimi de me tax officer o Sanaahene madwuma me ya se ba bia sika yihye bia no me hwehwe na me de ba na ye de boa oman no enti ukoko ni biara afie wei wan fa ye kilo ska na fa amre yen no ye no e wo bika efise na obo oman no ekro no mesre se ne Dasebre ka no obakufo ewi aduru a egu omaye nyina ye nsom so ye ni nipa ena eye onyame nkanya nyina ya koma onyame nsakra ya dwen wo kure yi ho onyame enhye yendin bibiara Dasebre de asine koma so yenso ye de adwen eni ahoden e de aboa no medamase afra sese na yakoye nim edubra ya fa hye ne nso adu eduru hara obiara oman pabe ya mfa ne ho nhyiemu na bibia betumi de aboa na fa hye no aye yiye no eno so
ekwan no eda ho nyame nhyira ye nyina asofo ye dam ase afei so organizers no ye dam ase yie see Oliver ask for more and pai body enida edika eka Dasebre nko ampa na kia ne boso miensa if say okọ Bible mo was mamu nyan pai boda and say boso miensa anu kra kai yen na ehye yen din so say a Christopher enti organizers no mumfa no so emfa nkoma dwen mu sa anye na boso miensa na say afie bia ye komu mienu mpa ansa na afie na so a na no so eboa oman no if say Jericho afosuo no ye di mpaebo ene enwom ene ye di bubu apamo onyankopon hyira nyina onka ye nyina ye ho afie senso ne ye ti ase ndamase